Share Yamamunina watching Ayana Mwase, Ahase no Maya Sompa TV, and I when you go so Washana would see you know. I will see an opano see a Bobra so says somewhere coach you call Bremai and Central for Crew Crack Peno. I'm a Samu for Gibrania that just one yet say near the Eba best some more. And Semna Ebania Nwaka say Etra for Sompa TV so no. Break on now what's here and come was Santimantemwa. Eya Sompa 93.1 Sansuna Sunyane Eya Sompa 98.9 Ena Nkranza Sompa 90.7 Yenina ya fukromo ade ena no pe yake ye ho aboma nsem no ye de eba bedan mo edoso papa ye nemom eni animu nsem bi ene se ye ka se ya dom kuma ya wonmo mrahye bedwam no wonom apagya franka kokko e de akire aban ni susu ye bi ya wode betu dwa se nkebe ya wonom hwe na wonsom ho Emrashe bedwani ema de hye wo bimbila na abrekro no a wono na ye Minister of Defense netiwo odensem bi atudwa afa bambonsem eho ebusiafo ye nuanom a wonom ye adwuma e wo mortuary wonom ese ensem bi ye ni nyina no e ya asefi monsem a panyimfo anhwe na wanso ano oyene na de bebre oman adehye Forestry Commission nefa ewo enkawe asante mantem a wodensem bi atu abanim se wamba ne sra ban mu a adwuma ne yo ebe yo moden ebusia semi bi eka wetse no mo ho na enne anope memenda kronkron November bosome de toso aduonu num yatena se a ye de eba besomo medi do hene yire maame akua yeboa esia mabre watia miniminu abema o say ya abuaje oforisu afa yenje brana Gina and 70 to the Srani Abasa Alpha and Mamna Yan Washan Susano pay a miso free drink and a 5G meza and a boy a chidom atam yesia konkowan some ye de air barber dine war breast sefa temono ye de one home somewhere see a saber to now it's me aquaco pebia tonet me abwao. Yes, some not say a free mashabedrem na dom kuma ya one me honebusia one ama franka kwaso e de tre emrahye enwede ella yibi ya aban e de abasenka wonhwe sebeya wobetimi ahwem na wagye atomo ama eniema bese aduonu mienu ya yakra e de free amanone e de bo mayimo ya emo eka ho afe enuabemu ensuo juice bi margarine cement mpata hodo asichire ene eniema bese edunsia foforo bi eka ho no kebeya wonfata bono ento so sebeya my Ghana madehye no yankase yebetimi ayeye de ne yetimi anyasika ade aboye ho bra ama aduane so ebuso ede ama adehye na asem we say ekwoto mrahye bedwam begyasrede no ena wode wani chiremo ewo eye dom kuma no ba no de ne yewura Dr. Kelso atofosin wano so akachia no wochem sa ha aban nyam se we de nkabesa obekọ no asa ba bia fise se yenim ade krampo na yebetimi ede eniema bi ayesusu ho aye mfato ya woche se Benson Finchia aduosiani ene e watchere se Justice Ole no committee no ensem bia wode hye won sate se wese atomikrata bi ho a ene ayamra wese me ma wese ma wase woyende bi ede ba wo my Ghana de hye so no na nya sebke 20 wono de okachra ban se sa emrahye amede ya wode aba beto mrahye bedwam no enkebe ya wonko no nsamra biem yentie yewura no Green akwato pan no ade kakra befem fruit juice abenum kakra da afọ wonum soft drink and Fanta ofi baby baba mineral water abonum noodles oye indomie abeye dama wo ba ose ceramic tiles erisi da na ebo to ta wude ose paper wo ba oko school obo chro do mosquito class and tontumere kawa ebo tuma aso ano ana ebo tuma da de sesi wude seminar di bogba na di tutu wa wo nzame ose car la betinem ena iron rods ade besi wudan diapers ade bo ba ana de central for wan kasa bo da bo ose there bibi offend plastic sabotume edidim plastic bowls edidim ana de plastic product in number worry fish and a sugar in the situation what we tea tea at the bottom atara boni we wa ebehye
biscuit abɔwe ɛna tomatoes ade bɛyɛ wadiban ɔsi aluminium product ka ho bi dɛm nzɛmɛ nyinaa sɛde bɛkraba kohu nana adedankɔ ekufu ado na ne vice president na ne minister ansana etum akra dɛm na afi biara wɔbɛyɛ dɛ wɔbɛma ɛyi wɔ friend the license. Abusia nipa yɛte ne nkɛn ɛyɛ dɔm kuma no ba no dɛ ne yɛ abrɛkorɔ na ɔde wɔne kyerɛ mu ɛwɔ adwuma ko enya esiam abato mpɛsoɛ so a wɔyɛ mmarahyɛ badwa ne gyina mu ɛwɔ mmarahyɛ badwa mu ɛde ma na dehyeɛ na yɛwura ato forcing ɛne ne din na ɛno akyi no ɛna dɔm dodoɔ no ba no dɛ ne anasɛ panyipa yɛ wɔ no ɛgyegye takra wɔ gyem ɛde ma wɔnom yɛwura Frank ano dɔmprɛ wɔno nso so ɛkyerɛ nsɛmu kakra ɛde kyerɛ dɔm kuma no esei Inti amama ewo ye bibiri ma mo bia ye yemra odi bon na edima ho ban inti yesu ya dwiri mu po no ye pese ye yemra e betimi abo local product and produce kind local content na emfaso akase e bebo meyi inti minister no ye nyina ye ngidi so kita dwin bon and bebre ye the mra regulations by a man mu a ye the parliament ha you must say no maybe one more and co yes yet no I listen. In fact, there are the number of regulations are by a fee higher. 2 tiers it's not nullified. 2 tiers it's not nullified. It is the Mrediaba and as the executive proposed to be the Abba. Yea, as parliament, as arm of government, and then as we it will be now okay, vice president, Nanya Nasam, President Nanya Nasama. Meanwhile, the constitution says you can march out 2 tiers to nullify it. I will see any piety in Kane, a dom do no chief whip, Yera, Frank, and not dom pray. Eni jina na emrashe bedwafie sabre wamujina so na akomasika fotosanfo kendo foriata edekwoto wom anim no wo bobo hu se de be yobagya tum na woman efie pinu ene aduenu akonhoma asika woman yede ebo ho bra no enwoma ebe konkai ede amaka na man na soafo awono na ehwe defense so abrekro no ambrehye bedwani ema de hye wo bimbila Dominic Nitiwo ede atudwa se wo hwe babbo ho sensem dia wosukokroko amanyuko wa yade yi ba papa na wo hwe akande a wode ama babofo a ano otene a ehwe na Ghana de stage na ehu be sabo mo se de be ya baabi a wokobia no suro entumi enimu wo hwe asrafo a se de abai atewani na wo hwe wo mo na enwoma a wode ebedi dwuma no wode ama wo mo a efe yi papa na wo bra wode na di e wo brahye bedwafie no Nitiwo Dominic sei eno kan safa ho Yehwe se Nitiwo Dominic nenia abra wogina brahye bedwafie na wo hwe se bambon sensemo a yehwe na Ghana man nyira yateso emfaso no na empo akande asojafo ebehia na womonya na wode ebo ban no yekọ na yekotie sedie wosi ka efa ho na enu akyei na enkane dom ketwa no de na woda no ewo mbrahye bedwafie brekro no awono na ye brahye bedwani ma de hia Watermelon South Haruna Idrusu enso editudwa se bambon sensempa na ye kan dia ene no ne behwe ne yie pa na wohwe pension scheme yede ema asojafo a sabri no bank ya sika na nkasa gu kura no wo musika sem ho kura no enyine gina so eho etwa awe atwe enu nti no yekọ na yekotie eni no Nitiwo ene na ye ready yekọ na yekotie bi that are suffering from terrorist attacks. We have been saved because we are acting proactively. If we were not doing that, Mr. Speaker, Ghana would have been where other countries are. Today, you cannot walk freely beyond 5 p.m. in Burkina, Sompa in Mali, in Niger, parts of Nigeria, and Chad, and many of these places. But today, honorable members of parliament and any other person can walk midnight with their chest out. This organization, the Ghana Armed Forces, has become the soap of the world in terms of international relations. Today, Ghana Armed Forces are serving across the whole world, just like before. Just like before, they are serving across the whole world. Mr. Speaker, but we are being asked to take up more international peacekeeping operations in the African Republic,
because I was with the UN General Secretary, and the UN General Secretary said, I want Ghana to go to these places because I believe these are the people who can do it. Ghana Armed Forces made a name for themselves, and we are doing everything possible to ensure that name stays. Mr. Speaker, the Ghana Navy, if you look at the budget, will be getting a new offshore patrol vessel, at least 2. And I'll bring that agreement to the House. This government, in spite of the difficulty. Defense Minister Abrekwanwa wano na yebra shebe dwani ma de shebo bimpila Dominic Nitiwo ne ena ikutie ye no na eno akire ena dom ketwa no enka ne de no dano na Abrekwanwa wo yebra shebe dwani e ma de she wo Tamale South ono ene Haruna Idrusu na asem a wo kan nyina ne se asojafo wo hwe wo pension scheme a bank ye asikai ekogo Ghana National Investment Bank NIB sabre no ye hwese sika yi no ehwo tiana anase sika no eda so da ho ye benya bi ede amawo mo na wo hwe bank yi sabre ya wo mu ya omu sika sem no enye gina so a ekọ atwe sika sem ho ye bank ne den pa yeti Haruna Idrisu. And again, Ministry of Defense, what is happening to the state of pensions of the Ghana Armed Forces? The NIB Bank is in some financial crisis of a sort and provides guarantee to the pensions of the military. We need assurances from you that the victory we are hearing arising out of the safety of our resources is guaranteed. Say, what has happened to the promotion within the armed forces? We need to know, Mr. Speaker. Any aye kotie ye eye enkane de na odadom ketwana no NDC amanyuku no ewo mrahye bedwafie na Abrekwa no Tamale South oye mrahye bedwani ene ena yikotie Ebusia yetu asem no so ede amamo na bamo wo ya mpempi na no se de Nyankopon asem ahyehyede ato ho no owo eye nipa emfa so de ente no ewo ho anu adane ne ho akroma boba na owo therefore wabeho ubusuani anasa wo deshi anasa wankasa kra no na wode wokọ ensie do efunu beye den ena enkwamnem na so no ansa na amamra ni amane betimi adadie ama yankase ye hu se ampa abibiman wo bika abibiman e wo bi ekre amamra ni amane owe no ye ntoto na siente no eya na eyoyo ho ensem no edosom emu baako ene se wode hie bi atofom anasa busuani bi adane ato ne benkum so no e bia na yoyo no se beya emuboso na enkwankwye sa atofo bi no owu ye nti anasi adane na kwada bobo mfie nti no ye de na ekosie baabi ye friend mortuary na ama eye adwumayefo ya wono ho no watimi a won mpane akrakra no kakra kosi bra ebusua no beye kra do so pese okope won de hye no kra bre na wonuma waye adwuma ewo emukra bia mortuary ebusua wonuma kasa enkabom ko kese ye no ewo mema se nom ya wato ho din se Mortuary Workers Association of Ghana ye twa ne tie fra won mo wagno wonum ede nsem bia beto dwa ye no eya asemu ehia pa ye wo sempanyimfo nyina ene wonum a waka bie wom etimi som na wotimi ebo anan entempa so eye de wo se wotwa eye sebeya wonum ensem a wode to dwan no enkofa oye na bi emehye Ghana fo adehye so na wonsem a waka nyina no ene se bibi eha wonum wondwumedie mu no eniema nheda enkoye na esanse ye yu no ye chese wankasa utinwe ebeyi wo ibone ni ntino wo chese wo yefuna ye won ya che afedie wo si yoi wa fe wo se ede che panyimfo ntino wada wonsem ha wo munyina di ede agu enkrata so ya wo chese enwumakwo ye bi ya soye ede sa soye no hwe yapomden ho nsem so afe apedie na enwuma ho asoye ho nso no watimi di bia koma wonom finance ministry wo mapiem wo ho Fair and Wages Commission so no ade a wonum apiem ewo ho eni nwumakwo ya mpanyimfo titru na eda no no se wonhwe nanka wonum niema eha wonum no wotimi enso no enfama wono na so no wo chemu ebesi na ya ye kase no enya ade asa wonum apede no abemu enu tie nam so ama wontrefo panyi ye raya ye fa no Kofi Jordan waba bonten e de krata bai ya den sasha ase no wo kire se Nyankopon ya dom na November bosome da to se to so no aduonu mienu ya no de se
wɔnom ɛde nkrata na kwa akɔma wɔnom nanso no sɛ November boso be de to so aduonu nkroba na sɛ mpanyimfo ɛnhwɛyɛ na wɔahi adeɛ ya wɔn de wɔsɛ wɔtwerɛ ɛde akwa akɔma mpanyimfo no wɔanso ano ama wɔnom a ɛne wɔbɛte wɔn ho agu strike ɛne ɛwɔ nyɛ adwuma biem wo a wodi ufunu bɛbɛ bia no na watam no so wɔbɛkɔ akɔwi no so wɔbɛkɔ akɔkora no ne nadaw so wɔbɛkɔ akɔyɛ ne danyo ɛne ɛno ɛyɛ wawa asɛm ti abusua we say ɛyɛ deɛ Mortuary Workers Association of Ghana MOWAG for wɔnom ɛde aba abɔnten a wɔkyerɛ sɛ wɔnom hwɛ panyimfoɔ no na wɔnsiesie nneɛma nkorakora nneɛma wɔma wɔn nan ɛma wɔn to sɛbɛyɛ a wɔnom ahi adeɛ no obetumi ayɛ ama wɔn nyɛ saa adeɛ a eduru hɔ a mo obi mɛka sɛ ɛna mortuaryfoɔ woyɛ nipa bɔnfoɔ anaasɛ biribi sɛ abusua yɛto ansɛm no so ɛde ama mo Enkawie ewa Asante Mantem ha na Forestry Services Division a wono na yekwa ebretuo na wo hwe yewia so wo Ghana mem ha no ne fa won kawie na de atudwa ese saban amem na wama won sra ba mu a atamehye ne nyina ne se matwofo ne garamsefo bi dia bo ani se kwa ebretuo wo ho wo bowuram na ene se de abai baba betena konwe so o hye Ghana fo nyina bo se yensuo ene yekwa ebretuo bebo ho ban de afri nipa bonfo galamsefo ensem no obehwe no abo ho ban no panipa wono na Forestry Service Division odano Mr. Abraham ese ede atudwa se de galamsefo no ene matwofo no de abo ani no se panifo amamu a se de beya kan de ono kura de ebo ban e wo no anu de pa Abraham ese anu de sem ye djuma ye fo no enkwa no ese ye ntimi guarantee okwa djuma wonim so obeba fie na wo mafie ye kwaye no nso so esei galamse no nyama mienu pa e de bre o hawe de bre no kwaye na ye bɔ ho ban ama na ne nchirima no esei na djuma ye fo no nso so a ye de ato ano se ye mmɔ kwaye no ho ban nso so no ye nkwa no nso so ese ye ntimi guarantee wo fie wo adjuma mu e je se ayehu ama ye na wotwe ne na kakra ni na nya ne ntie se nkofo bi pese o mokɔ ye kwaye ye fre no ase na nyo forest reserve mu na omukotu galamsey domo ninkrata enti e bo modin se yesu besi ho na kwan na e besi no yempese ebeye se moja bekan gu na enam yadwuma ye so na obi akohwe ne nkwa enti yetu anamo pi no ma ye anobaba ye at least on 3 occasions ene illegal fo ye hia no makasa se yempese boni bi besi bia mo pese mo kɔ no e ho ye kwayim enti ma mo nkomo nkrata no ndi mu e no maka nya adwuma in fact Monday anopa no mo kɔ kasa ye free hɔ na ye te se afedo mo wuram yetu anamo bia se besi ho kwa free Monday no e besi na me no kasa omo da so enti no a na ye se ye tonight na ye fie nyi ye se ye kɔ because ade na de jawa na de aswa e ko ne ko bo e ho ba na ye hwete de ye ko nti manso adubia police command omo ye so mbeboa ye omo ma ye nipa na fa hia ko bo enso ye community e kwaye no e no mo so kasa am so mbeboa ye me apamo nti no a e timi se e be ko unfortunately no police for no car no ko say nti omo antimi ne yanko na so community ne de nipa kakra di ati se e be wura mu ni akɔhwɛ de e ko so e du ho no ma che se ya nti gina antimi ja me no an se yiyi yanko e tuo ne ase kan matwofo he mo che se na yesu ye ko yankuta tuo nkuta jan na se ye dwane de e kra nkwa ewo se ye dwane na ye je ye kra nkwa efri se galamsey yabra na nso so no wo mafo bi nkrankrata se de ka se community mine no na nso so no yesu ene ye kwa ibrentuo na wabawuram na wo se no panipa wo no na wokɔ enkawie Asante Mantem ha woda forest adwuma no ano Mr. Abraham ise ene na yikotie ye no Ebusian fe na waka ye ho ye ka chosa hasenom eye Sompa TV multi TV decoder no so ene baby a wo bia ne sanse a wo de geta ne nte no wo betimi ahwe ye e de free wo sanso na wote enka e wo Kumase Sompa 93.1 ena sunyane ene ne nkwado so ye Sompa 98.9 bunopo ya matafo nyina etie yen e de free nkranza 90.7 ye 27 no so ne mo betimi akọ Facebook, YouTube, Twitter ene TikTok wo nyina e ye Sompa TV ana Sompa 93.1 no watimi etie bi e wo ho some no ento so ye boawram na ne se wo mayi ya de ampanyimfo etena se hwe ye ehu sampa na nanom akuafo ankwa ma ye oman ma ye buada
ene e wonom kwaba ne ano pipipie benya bibidi aboso twede ama yefunu so no yetimi abo ne be ede ahye abe akoye yenwuma ahodo ama omanyin so adehye no yetimi apem anya sika de bi atwa to ama ban anya bi ede akekere wo mayi na eno na wonom ekere se e wasa wo hye akuafo nkran na wade abasobode adwumade bi bante no anam so December no de dikan bia no na ya na wonom eta ye sa adwumade we sei eno nam so nte no panyimfo ahodo ya wonom ehwe atoto enema aboa sebe ya nananom akuafo de kese efimpi mienu ene aduonum yensa de National Farmers Day no ebetimi abaso no wonom ede hyehyeye agukwan mu na eno enenam so nte no mensini ensie bi ye no ewa asante mantem asenom yade a wonom enya moa ya ne nyina mu no ene se eye konfo Natural Bank no wonom asoma sene ewo sikem sebe ya wonom so ho ne ma na betimi akoye ama hyehyeye nso asipia sita ewo dwumadie no ho na bo chairman ede ma eye bank eye yewuraboache owusu wano ede ensem dodo na etudwa wabra na wode sika we se ne niema ema atutui me a me ye board chairman Emmanuel owusu boache me gina board of directors anem management and staff ni nyina anem ede sa no man ma ye DC na DC Reckling na ono nso so agina ni nuanom DC senkaye no na waji eno me na ya chede ama akuafo no na ye de adi saa dai na de yesre ahwefo no yetiefo nyina na se Sompa Natural Bank e ba ya che ye gina ye nan so ye besre se mombra na mo ni ye medi djuma ye wa djuma di ahoro bebre a ye di wa ha e free school hwem adwadifo akuafo mo a fitafo atelafo eno ma bebre obi a woni ye di djuma bia ye wo kwa ahoro obi a ye fa so wa ye de boa Ebusia ni payati nenken eyewura Emmanuel Owusu Boache wo de wani kiremu ewo Sompa Natural Bank na wono ena ye boche edema wonom na no si ya pe se de emisia ka asem mesi besensia ya jase wo de wani kiremu ewo Afija Kwabre South Afija Kwabre North Otafo so municipal ene eye enkaye bia aka na wonom ena wonsa eka sa enema ne akyede we se na so nte no ban ewura baya wono ewo eye Secretary South ewura Catherine Reckling wono eje enema no ejira ne nuanan mu ede aseda ema yese ne minim ne se Sompa Natural Bank enye afia ne ba ha mo amunim nyina munim na enye afi nso nko no omo boa na enye kuafo nko nso no omo boa ye adwumayefo ewoye mpom ha nyina teacherfo nyina ye tie Sompa enkwala a wo musua ensano adwuma obi a omo nwere ntoma omo ye nyina na yesa migira ho na meka minim na meka omo boa ye afi bia omo boa ye omo ma omo bosia kakra omo kurakura mu a omo de timi ye adwuma migira na meka ne se sa district ya abobodi nsia nyina no kane no omo nyina wa ha na Secretary district ko omo nyina hye yase eno matete wo mo hoko de ya ne se ebi anya municipal Ebusia ni payati nenken wo de wani ekiremu ewo eye Secretary South Messi emu awono ena ye aban ewuraba Miss Catherine Reckling anything yada so ejina sika kurabia afam na ukọ asokoma mpo Rural Bank wo ho no agidin agi himpa na banki ba ye efie miensa na ne kurabata wa bebiem ewo so me makuru junction no na wokotwa homa na abra nansa boache Debra ono ena edifa hene ewa santimen brekro no a asokoma mpo hene na woda ensem adi na wo kire sede ebeya amanfo betefa sopuduo edi afri asokoma mpo Rural Bank no eso no board chairman edi tudwa se ehu behia se unya sika afakoto na ubenya dwetiri kese pa edi afri ho afutu a wode ma wo manfo no yenkotie bi pa de ni nyina bigina workers no staff na omo ye adwuma wo ha maybe politician bi kan say we say Ghana wo share adwuma ase a enye dene na wo mo abenya wo mo ame abeka ho ame ye adwuma na edene if say obia dwene ye ne say ko adwuma bi mu a wo so nya no ho ten enso ne sanity adwuma a wo kwa akohye mu no eye unkwa nyina afebo popim so oboko retirement sana also planning no
planning say any 20 years na banyam sika na mkombe some nim say aban ho na say any betie bank yate first one ayi second one ayi third one is me gilisi be yi ani ekwanim no ne yefanipa nipa no ye tua ne car ye tax ma ban na ban so de ye kwan ye de ani ni nyina ye ho atoye ye say jam bibia so say aban na ehwe ni a ye nkwan ni o mani so ade hunu de di nka pa no na mpese me crowd dini e ba bo no o say affordable nifa hene ewo asantememu na wachi ansa debra brekro no na ye asokoma mpo hene na no si yepe na chief executive officer Emma Bangi Francis Nantwi enso ekasa sei asokoma mpo rural bank enye enko rural bank ye ba ye mfie numweni na Swami Marco branch na ye third branch no kure Swami Marco has say you say over 40 banks and 40 financial institutions and it's in say competition there e bi wa ha pa ba yan so ye focus no ye budua for ene so am ha no artisans no there be a banks no ayo madrin say omo ayi omo afim no ho na ye hye ye dwumadie na ase nti ha na ya ba no ye pese ye de banking e call the doorstep of artisans e community has omo be call mo shops umeko mu fitting shops ho no makoya ama wo sisika na wuyi a ye beba ho ne abeyi ne account na be so bi a ye ne ye beba wo na ase ne ya be nti ade a banks ne be so mo be ye eno na ye asokwa mampo rural bank ya base ye ba be ye Chief Executive Officer Emma Asokoma Rural Bank Francis Nantwi ne ena yikotie yen Ebusiana yebesia senom ede ensem ni nyina esi asedaran pimwasi edukasia pa ena yede ekwama yankase yesemufo ye rasante yebo Benedict news crew ya wono me wasompa 93.1 kuko Veronica Jando mesese Japan akosua somwano no ene wono mo maka nyina eboa ye emasunyane ekwenya kon abronoma otententu fresh married woman in town aye fro papa wono ene ne dom nyina eka ho na napoku piesie mu nyina ne chiame ni mo eka ho ena wode wani kiremo ewo enkranza sompa 90.7 so a Ekwia boachiwa asempeti ya minu ba papa bi anentuo ne tuo papa bi egugugugu ne honamu ene eye edom ni nyina so no apam dada ofaba akopɛ wotechira yede eba besomo ye fast dan bi ema me ankasa me ba kelvin na hwe ye MC aho ema wo hu ye ewo social media handles ni nyina so ma ekwo ba jesse sempremo me ba kama so no hwe ye ema MC aho hu ye ewo TV ne so abusia Madishia mienu ene na no peye si nkonwa ede ensem no ebesom medi de ohene yire maame ekua yeboa asiama betimi afrem abrewati ameni nua bema on say ya aboaje ofoso na mede asida chichirichi ebema omanfo enuada me nua ba abrewati ane birthday no omane ye kama said amanfo si we she no enu amakoma ton me yem papa ifri se minine ho agoro sanse yenko no e baaye no na nyasem ketua eno to bibia da wo fa phone na o test ye mpo ofre ye na wo wish happy birthday no nyame nhira no kwansoro nkosokora ekrodos a yentna fa akonya nim guase anti yenna yewura Dr. Blessed Foster so ase panyipo no na nyame nam no so amana ye senti ne ba bia gina bia no ye din hra kese ema no meda etiefo ne ahwefo ene won mo we hye me birthday no anyina no ase sika fam nya sika kakra ene wo mo de empire time echie na say no ameka kire obra men kasa ameka kire ene paibo afem achede afem meda do piase ebusia ya sorry so happy birthday nkoma nana apia ochradie ewo ye Christian Service University ba computer ho nsem a wa be papa nana oye nipa se radin shraw o man kwatenten a ahoden ene apomden wom me do papa ye nana yakopon koso a enye wadom pi ebusia ya sorry so nana ya obo amale bia boga Ghana fapem edwumadie ne bre na aso tie bi na ensem ekwatwikwa bre ma de hye epe emu ensem tie ne no na wode eba besomo
nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia besi ase ho no